Edem abo nonsia ahaya SOMPA 106.5 FM Accra Ghana dishmaima yamamu nyina chi anopai ebranso se oman mu ne amahodo so nsema ACC no yede fa akankasem na yede ebesom anopai ye fa no na kodjegesi company limited ko ba simpri mu be maba anopa nonsia kasebo na kasebo ifi SOMPA 106.5 FM Accra no enam ye headquarters wo Kumasi eno SOMPA 93.1 FM SOMPA Kumasi no Adam Fopa Radio ewo Paris France Doma FM Doma Hinkro 100.7 Enkranza SOMPA Mensonom wamo 90.7 Techiman SOMPA 106.1 FM Sunyane SOMPA 98.9 SOMPA Takwa 101.1 FM Obapa ene de dom asomunso ewo ho Kingdom Mankasim 106.1 FM Kanesh Urban Radio ewo Kaneshi Market Domme nsoso wamo asomu wamo nyina ekuramu community center ho nyina enna se wo ba decoder so a SOMPA FM eho nso wonya ba wo benya we so ye Facebook page no SOMPA 106.5 FM Accra wo like page no na wa share ebre bi ebebe bia na woni yakonakra na YouTube nso ye SOMPA FM live your website ye www.sompaonline.com nana kojejesi company limited anopa no nsia kase bobre na so no a sa wo pa dansie ho niema wo record bepro more than 30 years dia na eye nana kojejesi company limited eno no Leicester Ghana limited ya street pace ene ne brush wo sia no pay eze se wo chichi wo sin ema wo sin eye fe wo sin egu wanu mu no ene betima ma odi akokoduro asre ma sente papa mfiri wanu mu mra na bekoyi ya na chese yan stood paste ene ne brush no eno ena wudi edijuma ensemo yede esom wano pay die di makotene no ebini asante maura wapenso tumfo say to ena atu KUST chancellor foforo kura wo mode na siso no so se wonfa pere ye ene ne mudie ma meye adwuma ema suapon no enyira ne naso na SOMPA 106.5 FM Accra obrempona na kwaku mpomane na oponchechekuti wo ngumu ayefre omo dwumade ne yefre no market price barometer na omakoye nhwehwemu bi dia ba betu ye nima no pay a efa de ntia intosu ene akokɔ enam ne boɔ ɛwɔ soro na no pay ye de betu manim eno na private school fo nyina wo mo coordinator ye wo atwema kwa nwoma wo che se kwaku nsu didi eye mampani sa mo che sanitary pad ahotetam na ma ba nsu kufu a private fo no ema no nsu bibu wo mo nsa Executive Director Edema Strategic HR Center Owura Emmanuel Wayome na de sede a wodi ato dwane se ebre dane a na wo so wadane wo ho eti tete ye kwatete no a enema bi ye ne ye de ye adwuma no se emoa eti AI abai ye nyina ye nsom na no na asantefo odwadifo a wo mo wo ho se bra na ye Ghana mantene de na fugu ene nema bi no mbo na etimekọ na afi ye bo ma cheso Ghana jesi na ekopa na se atia koda baabi Ensempi kan wenum hu ne de som sekase body afi SOMPA 106.5 FM Accra be sanso akwamo no ne akofa ehon nsam yene a ye be kasebo ye mama no pai eyemme die nyame ehira no AKOSUA ABOAGYE obetimi so afrem AKOSUA nhira menne medoba triple A man ABOAGYE APAM DADAA afi you asomana ensem no ne sere na basa yentutumfa mansa na waduru nyuma so adwuma mu nso afaka ahohye na adwuma ne tumeyo na emu akatua pa na onsaka mede wo firim ewo asantema mu na de otu asantema ano otumfo se to so mienu Ken Solomon na aka say one KUST chancellor na womo ade vice chancellor siso nti womo gina tum no na netu no fu acha se adwuma no ewo mo se na fom nanso adwuma edin nyina no nipa na eyo ne se hu nti wono wonfre bibi se problem bibia wo ho asabio ya na ema bibi tosini no eno eye sinto bia challenge eno nso so no na atimi gina so a edin konimudie ba enti se pani a wono be Professor Christian Ajare wode ne mudie ne be ya adwuma pa wo ma perepere ya adwuma se tie bia enkonimdie bo no obetimi afa ato na futu ni Remember, no vice chancellor succeeds alone. The massive attendance at your university today is a clear demonstration of the goodwill, confidence,
and high expectations that the university community and its stakeholders have for your leadership. Never consider this office as a privilege above others, rather regard it as a sacred trust placed in your hands for the benefit of generations you may never meet. Institutions become stronger when leadership develops others rather than seek to overshadow them. Finally, never lose sight of the reason this university exists. Every policy, every decision, every investment, and every reform must ultimately enhance teaching, learning, research, innovation, and service to society. The office you are now going to occupy is one of stewardship. Future generations will judge your tenure not by the authority you exercise, but by the lasting impact you made on the lives of staff, students, the university, and the nation at large. Asante Maura no. Otumfo se to so mienu yebo odiana akora ya kase nyankwada. Ena wakasa ya wodi afutuo ma Professor Jarise Edijawa na yedi asoawo. Ewie na Professor nso edne de ebeto so chese de openso aka de akira no nyina no na ewie ye se wo mo be yenka bomu enne betumi ama wo motumi rubutai no ho. Your Royal Majesty and Chancellor, distinguished ladies and gentlemen, a university is only ever as strong as the people who built it and the system that sustain it. Brilliant minds working within broken structures will always fall short of their true potential. It is therefore my firm conviction that institutional excellence begins from within. My third priority speaks directly to the heart of how we are organized, how we lead, and how we invest in our most valuable assets, that is our people. The future we seek cannot be achieved through division, fragmentation, or competing interests. It will be realized only when we embrace a shared purpose and work together as one university community. Whether we belong to UTAG, GAWA, TEU TUC, TEU GH, SAC, management, faculty, staff, students, or alumni, we are first and foremost members of the KUST family. We Vice Chancellor for Kura, ma me kono papa woba, ana wadon so de ne de eto so, baby abapa AKOSUA nhiraje ne ntete no, ena obeka se we de me ama mata, enyama me ama mata asa no kan che se ho ena woje ne ntete. Na ni nyina mu no, enam se ba bedu ni kwa me wiredu wo asante mamu yi entofom na wo mo de asomo ye. Meka wo se Sompa Kasebo na wutie free Sompa 106.5 FM Accra Nana Kojojesi Company Limited Ekoba Simpri mu be maba anopa no nsia Kasebo Leicester Ghana Limited Yan toothpaste ene ne brush edge na baba no ena ye be ma wo bra ye Facebook page no eye Sompa 106.5 FM Accra like na share na be hwe meni apamanim se de anopa yi ye bigu mu ede ema wo na ye de pictures ni videos ni nyina nso ye de aka ho St Augustine so ebo adwuma wa ha na ye koye ni mu a executive director edema Strategic HR Center ora Emmanuel Wayome what they said ya to adesuafo nim se bread dan na won so wadane wo ho ena ye kɔ na se we ni akira wo hu an se wakam aboa bia bom na se wo mo kɔ a na se ebia mponche ne baketo na wo be ka akire no ɔno ena etore bia jata ebe che na wie enti se AI no aba no any digital skills na aba no se wan hwe yie na wo ka se ye nyina ye tumrika akɔ na de wo nka ho a wani mra ho so no wakam wani mra ho so ube wie school no na adwuma na ho aye den eti AI any digital na ye artificial intelligence no any digital skills no wo munsua pa na wo mfanya adwuma ebra HR Connect conference ekoso no wo se ene se wo ye babu no wontimi nya agya wo ho na wo mfa wo bre enye se bia wo hwehwe reels ahodo a comedians wo sere ya na wada Wosere no wada dabi se de AI no sua artificial intelligence no emfaso ewo mu no na won so wode ayedwuma. Most of the time, my message to young people, especially those in the university, is that the world of work has changed and the nature of the work we do at the workplaces are also changing, especially regarding technological change. And so no matter your degree background, there are some skills that have become like a generic skills or they are more like a soft skills, even though they are technology inclined. So digital skills are very important. No matter which field of work you find yourself, it's important to learn more digital skills. Gone are the days where we work and save on desktop. These days we work in the clouds, and working there requires that we develop digital skills, how to use Google Doc, Google Slide, and so many other digital skills. So my message to young people, especially those in the universities or the tertiary institutions, and even those in the high schools, that all the skills you develop, all the knowledge you acquire, make sure you acquire digital skills or AI-related skills to enable you function more effectively and efficiently in your respective careers.
Executive Director Naso Kwanche for Penina Wada, the Strategic HR Center, Ora Emmanuel Woyome, Wano and the Efutueni Adisuya Emma de Chef for Ebra HR Connect Conference, AKOSUA, will be a woman FR AI and digital skills. And then Anamka says, Bre Dania, now also what Daniel Hobby. I was maybe that's why I was anti-Mamunya Minyaman crying. Now, Babedu, one man was anti-Mamua, a war at Chuma Kwanguma. Mention no one much say ya hwan ho sa sompa kase no say ebi how be hano no de betu monim na fa kase bo no so a obo hu semu ya ba enti sompa kase get results enemo na ahoteta mo a ya aban ne nkrofo echeche ma aban suku maba wo ewo mu a wo mu bu wonsa se wo de besiesie wo ho na suku kro no ebe ye kama ama wo mu na emrante wa nko de wo mo ebi ahoteta mo ntino private school for so emanu bi wo mu pa wo mu huna mane ne sa hunti se aban ebia na adwene nko so a wo besrada se dedeba ene kokoba wo mu nyina korobofo ma enti ya wo hu wo mobo ma me Millicent aziedu ajewa ene wo de sa adesiri e de fa bo abedu so People no your private schools no challenges are FEMUPA government policies private schools are not captured. We need to say distribution of sanitary pads to school girls. Say initiative government you say public schools and some for so pa sabi mafra obi on so more private schools so no so Ghana mafra say Jumadia be a Tesano, a bar, a bino, and Indian Brasem. The says on private schools, said the Baya, Yabenya Mucha FM. Mamma Millicent, I'm announced, every anno was say, we have one more one bansuku muchra de ya, one gentity, ya, about early childhood education, one mukwa faso aquadano, empo, or a tibon coso, I yatinwa, yankasa wabon. Obetimi ababe hunade nanso wo mo a bia wo private no ebi wo ho na ye pesa chinchin a wo hunu no wo hu e so we de wo ntimi hunade wa bondodo enso na nya sa na tentete no a bankai private school a kire for no so se de be na wo mo nso be hunu wo mo enifamu e de akwesi wo be nkum mu trainings ya de tete a kire for ama obenya nimdie e wa kire adwuma afankan a yesra aban ne so say de ya ebu ba bi a wo public schools a church for ho no private schools no enso no oncha na ni e private schools no e wo sa kwan ne so de be ya da ne da nyina no yenso ye be hu say aman na yetim no nyina no ye ji ye hu say ye yetim mu a aman no ejeye we private school one coordinator or watchma kwangoma mensin mu e wa santimantem no ne ba abedu edi nkomu Mama Millicent asiedu ajewa Meka usen na Kodwejesi Company Limited anopa no nsia kasebo na wutie free SOMPA 106.5 FM Accra yan toothpaste ene ne brush so eje no ababa aban krache panyin no wa atwema mponu abatompeso aso ye friend Honorable Ibrahim Isahaka na woni nyina hini community hospital akabo mudi entia wom se nanse wom ayenhwehwemu bi ehunu se yare amma ne muso pa na wonte yesi we yato na wonte yesi we yafrim na wonte yesi we yare nom se na ede na ekosu na hwehwemu ne kyese nipa dodo no a wom nko hospital ye nko hese bia maba hospital na ye hese bia memoja anase yare bi o memeja mu ana mani subrimi ana yare bi wo ho ana nti oni mra wo so no na yare na abo afa nipa no so no yesi na ni subri no o wote he ya asesi ya no to fom to wawu yesi wote he ya wase makoma yesi wote he ya wase miti no okọ e no se da bi ene ne manfo monto santene wo bia mra nyina hini community hospital na hepatitis B na yate se edi o manfo nya no yenhwe ena blood donation yenyane emwa wo mo moja wo fofise moja no ebi enya bi ama na broso apam ni moja wanya broso esi ya twibi ne yede che enti saa na te ne ya twibi ne yede ya che na aboa kama eti wo frafra manfo wo agogo so ne mpotemo adesu community center nyina hin community center ene mia ade mra ene omu nyina akopo dompemo ho ena wo mo moja edo so a ekoyie no ya twi bi de ma wo mo ni bie
ɛna hepatitis B no nso yɛhyɛ yɛhu sɛ wowɔ bi a ne yɛtumi asia no kwan fi sɛ naano hwehwɛmu bi a ba yɛkyerɛ sɛ nipa dodoɔ no a hepatitis B no ɛhyehyɛ wɔn ho ɛna wɔn de nam hɔ edida ko wɔte hɔ a wontia no sɛ wɔka na asɛm ani so biri mi kakra o na asɛm tie me yɛ o a pa na nipa no da fam ɛno nti ɛna wɔn a ne yɛ nhyɛ sɛ ne manfoɔ nyinaa mmra na yɛnhyɛ wɔn mpɔmuden a saa dwumadie no ɛkɔ so na sei ɛna wɔde nsɛm no ɛto dwa okɔ na manfoɔ struggle sɛ wɔn pɛ mogya rɛ bɛ hɔ nti na ɛho bɛhia sɛ mepɛ ankorakora mi a ɔpɛpa sɛ ɔbɛboa yɛanya blood bank ɛde asi ɛwɔ yɛkura mu na sɛ ɛkɔba sɛ obi nya accident anaa obi kɔ awoɔ so na yɛsi ɛma ne mogya ntɛntɛm a yɛne antua nka yɛn nsɛm yɛtuma anya bi ama no ɔmo nso a ɔmade pɛpa a ɔmbɛyɛ no deɛ ɔmu nie yɛbɛma mo certificate na daakye bi ɛnyɛ na mo nyinaa yɛyarefoɔ yɛyɛ potential bɛtuma nya accident at any point daakye bi wo anaasɛ ɔbusuani bi nya bi na woyi saa certificate na hospital kora wɔ no ɔmatumi aboa ntɛntɛm ahwɛ wei ɛyɛ honorable Ibrahim Isahak our district chief executive officer wachuma mponua na ɛno ne ba mpomdin ho dwumadie technical and laboratory technicians ahodo mu nyina hi community hospital no owura idrusu nso kasa wɔde to sompa kasa ebo anim sɛ wɔn da bia wɔn yɛ nkyerɛkyerɛ ɛde ma adehye no ɛfa saa hepatitis B yare na aba no a edi ɔmanfo nya na ɛha wɔn no wɔn ta abɔ ho dawuro paa obi wakora oba ne kasa ye positive a wakwa wo mabiem esen ko oba na treatment ne vaccination ye ge na kama no na yetimi ye ho adwuma na wode obubu nua egu na sum enti wo mani asopa se nipa dodo no anya kwan baaye e ma ye di dwumadie bi ye tesa se hepatitis B yare e ba se obi wo wabusu na onya bi na one no wakuta ya de di kan pa fa nipa no ko ayare hwe hospital doctor fo be ma won kyerɛkyerɛ nipa no ye de ne beto aduro so ana se kwa ye fa so ye se ye hwe no doctor be kyerɛ ewia ma maka ne nyina ye be ma test ya hwe se mu ni bia doctor be kyerɛ mo se mo ngopa ne yi se na be ye be bɔ mo ho ban enti pane na mo be wɔ no ɛno no be bɔ mo ho ban se na be ya de se bi wo bi ontimi fan san ma maka ɛhyehyɛ ya obetimi de agu akwa bra unya yare bi ni se obehwe se oni nipa yemfa ne se obi di blade agugu ni more obi di bibia ye bibi atwa no uhu ade da form emfa because untimi hu se nipa no se be yare bi woni mogya ana se bi ni mogya unu obi su sakọ unu obi su bra sa no ma no ma we nyina se yatwe ho ye da efuru ho obetimi akọ bia ye ton aduane atere ba akọ nipa bebre bibi obi ho kura kuro ana se bibi sa wona se ase mogya ni bi to atere su a odi ko mu ebetimi ma yare bi abawo we a laboratory technician wo nyina hi community hospital na ehwehwemu aba be piem sa hepatitis ne de se de edu o manfo nya na no fotuo ne akwankyɛ na ɔde ma ya yen central ni ba wa bedu atintim ɛde asom sompa kasebo anopai sa na maka kyerɛ wo se abusua we bia ye kan no na maba so na abɔ tete otimi twa asuo na oduru asuo gya enti wɔn ma abɔ ya abɔso no wo mu nie Nana Kojesi Company Limited, the Quaba Simprimo Bemaba, one of the Nadwa Papa B, plywood Papa B, building wires Papa B, cement Papa B, iron ross Papa B, roofing sheets Papa B, BB Papa BBA. I didn't see who near me, Papa D and a catching a war. What one didn't see who near more than 30 years. Etiam for the channel to us all. Why a Juman when you move? Now, dear one who I am a fan says, be a won't see dine that. Nasa when you would design or say be a 3-bedroom house, 4-bedroom house, 5-bedroom house, story building, be now Babesi office complex. Now, poor be a bachelor, a 2 for say near sissy dying. A quaba free consultation. One way done was more than 50. 80 or bachelor. I'm one with say, Yenny say, Fatua. And now a behu Ubehu Sikadu do a win here, dear Sidino. Yes, a yes to Christ on a kind of why never see Diana. Want Nasimu Wakonta. One shall would do Finfi Abacas and Miniska, Mintimin to us. Etibra, na Quabas and Primo, and wow. Now what was what see no way near some more peerful, war Bemaba, wouldn't name a Jumancasa. Etia Quabas and Primo Sebra, now more free consultation, free delivery near, plywood near, cement near, a Quabas and Primo Bemaba. Nana Kojesi Company Limited, yes, Bosumi from. Yes, na watch for from Bosumi watching and they need the Tosomi and Sa. It na August 8, August 3, August near 18, Tuesday 18 woman no perfection no. It and August 3. And August 3 no. I fene kwa no akatona bro na 2026 ye jana kwan. Mr. Wood na ndesi say. Wo do hook board on one kando no esao. Ka akoton wadansi wo niam free na Kojesi Company Limited a enko awie. Unsa wo dan wo dum finfin wakam brane yam wow. Enkrani kumase ubetimi afre no mantam dunsie ne nyindara wo nkrabata wo ho ne nkrabata no so doso eye 020 43555050 eye 020 43
55050 and 0244419393 0244419393 Nana ko Jesse Company Limited we ekuo ba simpri mu be mabana no anopa efe wo se na sene na me ade sene na me hwe o ta me pesa me hwe wo se na me pesa me hwe wonu no ntutuo na efiri ho ba no se koyi ana nti na me se sene na hwe ade enti wa wo siri ye ade na ba ye nti ye wa se wa koso ma twitwi obat wo se twitwi obat enkoyi one fa yas toothpaste na nka wo de yas whitening hair ba na se total care na twi ya enka wo go hu enka wo ye poho no ana poho paha no enka tim se hwam he me se wo de twitwi wo sia wie wonum se hwenhwenhwenhwenhwenhwam wo bi a wo se so asene me se o twi wo se so ma wo si emfi wate wo se ne twi ma ne mfi de ebe ma wo si afie no ebe ma wo se ate wo si be fi wo se ho bete sanctify wo se anopai sanctify wo se se de Yesu Kristo moja na tie ho no ya toothpaste so tie se ho tie techerema so tie dodom tie ba bia ya toothpaste and the brush bra sanctify wo se etie sanctify na te wo a se de Yesu Kristo moja na tie ho na se enye bone da ye pie nyame animu a holiness perfect any ade ne saa and now with the ya toothpaste and the brush chu se a wo se ne perfect holiness chi so ate ho na osere a ankoye se niema bi ni ade enchen enti watimi asere wa kokodrom te se AKOSUA ABOAGYE a wosere mani to ahomone no enti Leicester Ghana Limited ya toothpaste and the brush no bomadi a se ba bia provision shops akodo emia ejom ba bia wudu ase mama me yas whitening no na me fa nchi me seso na me seso asene mama me hair bar no na me fa nchi na me techere maso yare mama me total care no na me fa nye me dodom adwuma mama me gel no na emma me si ensisi so wo won kran no afre 050 161 9588 050 161 9588 and akumase eye 050 1390338 050-13-90338. Leicester Ghana Limited, Yas toothpaste and in a brush. And no any cremomika will say, would tear some pacasiebo, if it's SOMPA 106.5 FM, Accra, Yakoba. Odumankumachi me, and then I know Ponche Chekunshu Mubi or my ye, Edia Fadientia in toast, and nay, Akokonam, Ebo was soro, any amon on ensamon, many a pam, yet the better was one pay. TV Emma Akituapa. Okre Emma Akituapa pampa abusua. Meda so wa santimamo me sanctify na mefiri hope na fe ma fa dupre ho na makwa amano ne aba. Na ba bedu na wone asantifo adwodifo no bi adi nkomo. Wo mo se na nsan a ne yebo wake up ene Ghana Jesse ene amaya hodo a wo president kan no de march dru en Ghana mant no school for mant no mo ho no nso na bibi te se fugu na emu kente nso no wo mo topa na nso asa nu twam no ate akode baabi enti wo mo na e ka ho asem no wo mo nkoso a na nsan wo mo se fugu no kura adwumayefo no wo no ma ajaja hye e wo ho ana oduman kuma hye ba ko bia betwam na pam so de ba ko bia betena kona no so no nko baabi enti wo mo koso a ehye sa daworo ma wo mo de fa SOMPA dia mo yura fia wo mbeka mo se Ghana dia na ebe ma Ghana adwadie nso akonanim. In fact, President kan no de march dru en Ghana mant no school force so eto fugu nkola DHS anyasam kete short e kra na yewie na ekọ nanim kakra no just after days say de ne esi ton fugu no kra atiko ese Ghana Jesse ye ha ne de to Ghana Jesse say batakali companies in there na bebre ba eno me a omampani kan no but say na as above from kakra although yabo capital but blaster Jesse as compared to fugu no there blaster Jesse na omushepa Nanko for the company for the enquire memma
By the Siano dear, one be never to and cautious to say, Mampini di kind. Fuguna didn't tell the same intimation. The poet is in your double from Fugunutu, Ghana Jessino, because Ghana Jessino, the price no for, and especially Yashami, Santama Jessie, and one if you go in there, when I born up from the and here. We a jadifua, a was antimum and neighbor bid dinkum. Na ejadifo a womo santememo wi womo de yemre ejadifo a womo won kran sompa kase bo ye wo 2 investigators ye wo researchers mienu ene ye wo 2 investigators ne ye obrempona na kwaku ampoma ena na opon checheku na bosome no ekwa wie na chance eseya na womo omate womo ho agum womo hwehwemu womo koye ye ewo Accra Major Market na esedwa ahodo se bia bobloshi Kanashi Market Malam Dome Market ni ade no e de ba ye wo de bra me Facebook page ne be hwa de eye SOMPA 106.5 FM Accra ne be hwe atosode ebe hwe fresh produce ahodo be he banche ne bode pape ntosu ye fe be hwa de kama we Dome de no mu twa ye no wo mutimi ko Kanashi baabia kotwitwa Madina ene niema agbobloshi no wo matwitwa e de aba carrot ne da ho carrot no so ne fe pa na ehon no mudi hwehwemu ne ba ye se o mu hwehwemu no nante ye no a o mbepie Dome market no ena o mu se niema bo no abafom kakra nanso eniema mienu bi wo ha ne bo no da so e wo soro ekosoro eye intos ene AKOSUA ABOAGYE enama me pepa akokọ etere bia chicken wings no me spice ne kama na mawe na yesi no de ekosoro papa na me say na obi a me pa akokọ nkwan sei eni kosua nkokọ izu wo mo na tu kosua na wo chibie na wo no abie na wo de bobode ampese yedie enti sa SOMPA news desk market price barometer no wo mo di wo mani ehwehwehwe ne ma wo akire emma nhwehwemu no wo mo de abase entos eni akokọ na mo de e wo soro papa na adwadifo no chire mu de sa wo haw no aba wo mo se transportation cost ade ne de wo kofa afu na wo de kuka mu na de bedu Dome market Madina abobloshini ade no a ena adane aginamoabo ne atwamenebo a woje hu ba bi a enye enti enema bi adane na esesa no ena ede aba enti sei ena obrempona na kwaku ampoma na opon checheku ede to mpanifo ne adwadifo ne de to wo monimu a wo mo so de aba besom ya no pa mu mienti asana ye fa wa Accra adaka na ka AKOSUA 75 basisi a atra akọ 95 million nti onni sika ontimi nto obeba so ne asewom ne apoto nti mere menya misika sa 95 million nti sa ekwan ya mefa so amebo a meso menya misika no na meso mefa so acha 400 cedis sedi ye kwa yenya bito ba se ne bo na ayede kakra se nwa ye dada ba oto abi o abeto ne mu asai ba se rubber ne ye 70 na tomato skonko no so ye to ne 40 cedis busumi we mu de ekosoro kakra ba last month ne de ye kakra kotoku no nra ye ko ho kotoku ho ko 5 ye ko yo mo de ma 12 ebi ye 13.5 ebi ye 13 proye do ba ko 5 say 20 cedi by say duani wo nti still the eternity price no enye hwe the eternity come see afia duani wo the price no ye wie adwadifo ne kasa ye no eti omo se transportation cost no eka ho eti na intos ne akokọ price na nasa ne bo no ewo soro no na asemi kire ni nyina hot bite ne ade ye be pense mu de mama no pa die ye de betwam eti ebrepam no report no a obrempona na kwaku ampoma na opon checheku ye no ye be pense mu hot bite ne ye hu kwan be fa so a ye be ye ede afa ho a wei ene ye nhwehwemu no de ababe pie mu afe yankwa amano ne na mejina prempe the first international airport ho ma fa du pire nako ye ko Indonesia o man ya wo mo ba Ghana ha kura bebesua ye niema bi be fa abenom kura de koi wo mo nso na nipa be se aduana ba konti na nanom wo nse do ewo wo mo super bi so a no wo mo de suhema enenam eja tom ama wo mo chese ne free ase Madura Island ne so eneba enti say heat wave ya na didi akwa ho sane Iran ene America wo mo ntokwa no eho drone esoso sotopa ye ko no bi de na free toy ene kokoto mu obi ntumi nhunu na wo mo chese emfa kura nipa be se ahanu adu no mu de efa na bra ejato mu no wo mo kokoto se nipa aduanan ba ko wo mo de foton wo mo tinana mo wonse do empempema no wo mo ka ho no nyina no yehu akira kwan sane wo mo agu nsuo no mu na adware apɛ ba bi afa anasa nete
enam saya so ama empanimfo e wo ho na wo mo ye rescue ene national research team no wo mo guso ehwehwe wo mo chese saa so hyeman na efiri wo mo kro pon ba ko ye so pa wo afa ho a efre ne se hwere bayi na wo mo besene akọ makasa enti ase ho sulawe si ase ho no a ekọ basana ase ho no na we kokosi enti wo mo guso a ede footages no twetwa mfoni na hwehwe de esi potia ema we si enti ene sujetire pa na wo mo bo no okrunum na nso mpanimfo se wono mo a wo ma de hye ka ho no nka wakoma nto onyem wo ma wo mo ya wo nko na wonhye won ho de na hwehwemu eguso okoso kasebo no ati na esi ensama de ma manopai de makotene bi ene se opanyina with the strategic HR center honorable Emmanuel Wayome e de afutu ama desuafo se AI ne digital skills na abana be for kwantim pomu nim de no wo mompre na wo hwehwe bi fi se wiase na dane ebre nso dane a na wadane wo ho wo de Professor Christian Ajari agena to mo se vice chancellor ewo KNUST Debrika ne KNUST no na openso atunofo se wo ma ne mudie enye adwuma yenhwehwemu ye Sompa News Desk Market Price Barometer na ba bepiem se into so ne akokɔ nam de ne bo no wosoro ne no na ɔmagye atomu se eya na transportation cost no car no ɔmode beba bedru no na no amana basa private school fo nso aso agu aba nso se ya paade no wo mo awo mo bi na afi se me koma ma no ne de mu a ye kɔ Indonesia sushama na mo nso so asatopa ye ne tomu eja atom ama nipa ewo mu de wo mo nyina ye hwehwe won a yenhu won ye ne de kasebo isomo no pai ayemme die nyame ahira no akosua ago aboagye obetimi nso afrem akosua nhira mene me doba triple am Ajapia apam dada na kasebo ifi Sompa Accra a yatena yekese wodome Watermelon Street na eben dome market no anasa Rising Sun School no esanfa ye headquarters wo Kumasi ahua overseas eno nso so 93.1 FM Madam Fopa Radio wo Paris France Doma FM Doma Hinkro 100.7 Nkranza Sompa mensewonom 90.7 Techiman Sompa 106.1 FM Sunyana Sompa 98.9 Kingdom Mankasim 106.1 FM Kanesh Urban Radio Kaneshi Market Decoder so baby radio no Sompa FM ye Facebook page na like na share na ne yenko nakra na wo Facebook ho Sompa 106.5 FM Accra YouTube Sompa FM live your website www.sompaonline.com Sompa takwa 101.1 FM Obapa Kachiri ene dom so asomu ewo ho Nana Kojesi Company Limited yeda na se adansi ho ne ma hyase kwa wie na kache ne wo Leicester Ghana Limited ya toothpaste ene ne brush wo muso ne boye chidom ema no edimu yada mu nyina se amamumo enitie Munde dinam se manya foreign call. Hello papa, what about to be a new? Se me feel London, eko US. Na no kwa ukukura fa me bo mamania. Na papa mo ho te sei. Awurade aduma haboko. Na ko jejesi, eko bo simple mo. De woton adansi ho niam no nso. Wo hye ho de. Oh, wo hye ho. Eko ba, mesi obo aduma kura sre kane no a. Na woduru US won so manfo bo ndin sa na. Papa US hakura de. Na ko jejesi